Kwasiafo akonfia me de no wo. Hu fi wate kwasiam panyina te se mo mmoa. Samunim nyansa munim se akonfia me ya ne nwana Asantehene. Ena mudi Asantehene atem no. Mmoa. This is the turning game. This is the turning game for you guys. Now you be turning game no. Mubo say yes akonfia me sa wa Jimmy clash dem. When she Asantehene and sen go wiye. A chupa be say na ha mu send it ye henia. Swallow. Fine. I took a bond to see ya or take kunyama no ntimi kwase tankan kwa no de she a doctors for no. Aniema we ho. Ehya bufu ama me menya kura na me peda opimso anase mpo nana mampo hene bebie na no aka se monko na monko fatirimra me saa da no na me twan o saa ade we na o matena ho a omama nipa ba akoye Dormaahene we akoye na suntemu se asante achimenken no okay kan kwasa semwa ma bedu sambre na nipa bi nso so afa ho a saa jimie na ekofo no be dey saa da no pe na me twan o me se ye bebo mo firi asante achima ba ya ye ready o Mimua kwaba eba Techiman TV. So Techiman TV ana wushi. So when your first time any bomodian subscribe. Me notification is to send anytime bia ye di video betumo no. One son sabe kan when ye bia share ushevia comment fa ho. Tire wa dwen efa video no ho obisia like video no na share emo bia so enye bi hwe. Me da si bebre. Abusia Mmrantiehene abusuafo what the expose bia ba me say edidi atemu a bonofo edidi Otumfuo atem edidi Asantefo atem nyina abusuafo ewodi efre na Mmrantiehene abusua baby efre no wayi ankasa abusuafo se atem didi a ekoso ewo social media ne so a kyerese ubehu ana bunu youth omako dina Techiman Hene ahimfie na abusuafo omo ye press conference ne so a omu di atem ka history abusuafo enim distortion and abusua omo distorte Asanteman history na even kura no omo nkase Otumfuo Asanteman omo se Kumase Hene omufre Otumfuo Kumase Hene abusuafo Techiman Hene ahimfie ana saa bunu youth no omyede omukojina eye saa press conference no na oba social media ne so abusuafo say Mmrantiehene wabomodian a expose omwa social media no so no omyede omudidi Asantefo atem omudidi Otumfuo atem abusua say omuhontoma ayeden apa se ba kokura ni hono a ofri doma omunyina obia ni hono a ofri doma ne mom Techiman ana abusuafo omufre eti edidi atemu a ekoso social media so bunu youth no omunyina Techiman abusuafo Mmrantiehene nani abre a me say fire me say de fire ane Mmrantiehene war fire ntimudie mumie ko video num Kwasiafo akonfia me de no wo. Hu fi wate kwasiam panyina te se mo mmoa. Samunim nyansa munim se akonfia me ya ne nwana Asantehene. Ena mudi Asantehene atem no. Mmoa. This is the turning game. This is the turning game for you guys. Now you be turning game no. Mubo say yes akonfia me sa wa Jimmy clash dem. When she Asantehene and sen go wiye. A chupa be say na ha mu send it ye henia. Swallow. Fine. I took a bond to see ya or take kunyama no ntimi kwase tankan kwa no de she a doctors for no. Baba betra bonte na mujimie na mujimie momfo mani pon to say Asantehene ni nwane akonfia me yaw na se bi no edumle bi na Asantefo kwasiafo na ya adwene bom no ya adwene bom ye ba bonte na ye bedi akonfia me atem na ye pepepe na se mutimi di Asantehene atem na enso ye di akonfia me atem ase na ye pe mmoa ye benya Asantefo ni bia o magimie Asantefo ni bia o wagimie o so no oba be che diplomatic eya kire ye nwan. How many times na wa ye di Otumfuo atem ye di Opimso atem eye mo de
unyane Techiman for uchasini ni utrim. Obi obeba be jimi bia ya unyane wan. Unyane wan. I confirm ya da dem si ya Jonso Bono to say ta. Kwasi ne Jonso kan entertain na na omudi ne Jonso. I confirm ya wada we. Abuo to do papa ko chokom kasa entuma boni za. Rosemary one mic. Ni komu ni na yi kasa abuo to luwa. Obedu Kumasi se ni nani na ho no ade ni hwe ni na aye baako ade se ni ti ade na bema papa panyimu a wotena se wadi chest zoom club dem sa ubegyini so onya henia se twe kotie pa ekuta papa wenya kotiketo ade ade jimi no wudi twa wo mle kede wudi twa kopim ye henia na wunyaye etukase na wunyaye South Africa ene kokopa wa ya Serbia Cape Town ya do kwa sia upoli report na kutaye I confirm ya who fi wate who fi se ututuboto mni abuo toluwa sa won krofo ni timidi Asantehene tema anuafo bi ni ebedimu ni na amatem yes ebedimu ni na amatem modi amufri di Asantehene tema cho ache enye na asem mufri di Asantehene tem ache na ye ka chem say when na turning game for you guys afidi ye be dimatem afidi ye be chimato mu nsem ni adosam se ni aposam se ehwa no I confirm ya hwa na ye beti ato yensem sabu hu bi da this is the first time Asantini bia no wadi I confirm ya atem da e record ene ye breaking amamo samati ase hwa confirm ya hwani kom kwasia panyina tese no wote akunya so no oteta amoa mahifie kan ye twa mahifie prince ko gina mahifie na oji kwasem mahifie tantantan kan tanko a ade wo hina wote akunya so oteta wajimi ede ni timi no it's about time I confirm ya ye betibia hye oni so on crofo na jimi no so bedi unua atema ye so bedi unso atem na ye pepepe ye be boot for boot ye de enso abrebu yetima bi yetima mufidi Asantehene atema ache enso ya sate record mufidi Asantehene atem ache ya sate record no e de development ni enie aboa confirm ye de be don wa ye no Techiman Mmrantiehene akwabi de uncle say as one Jojim se be o kan wa ya Asantehene Mmrantiehene ka sa papa na titano ndi na wa za wa Many Africa. I say, ube jib ye you bet you to some say, that you be on so on crop for na come back count. On crop for na come back count. On crop for na come back count. I put to you at the wo. What I can say a funu. Nancy, I wonder why you don't buy now with me. Someone say kuku ni jana kaninya. Ye na be test mama and more for Techiman for media Asantehene tema. Also confirm ye be do attempt. I pepe asiafo on say na de ye ka se ye dia confirm ya tem kakra bi no hwoma kwa koboche ko omusu se de enkofo ni so mu de ba confirm ya so kwasia ne kemfa komoso ne nkanya mu dai ye fa kom confirm ya so mu twa kwan na mo hu se kwan na chia no mo nka kwasiafo confirm ya yale beda Kumasi hospital ni hwa kaka se ne tie ni kwasia ne takankan ti amfa na South Africa ko se konfa no chi moa Musumu me say ye be di watem pa afina me be prum with you me be prum with you abuo mo be su mama kwasia afida mu screen record bo kire mo side mo be su mama na mo be hyase asu I confirm ya me be di na tempa abuo funu mo ti social media mu ade Asantehene na mu di na tem na mu nim pefe say Asantehene ni nwane confirm ya de a ena sa de yenso asantefo yenso e be so le de confirm ya tem Abotoliwa, do also a yansafo, Asantefona Musum, a bino, my Jimmy, no, Musum, diplomatic people, no, I would dear Muslim with the Munim Yansa chair, a resimi penny na a Techiman for dear Asantehene tem, a Potoliwa, yet a Techiman Hene Bijano, near the Asantehene Bijano be Techiman Hene, as a wala, Uchasini. Was Sia for Mosolia, a dinner, Monte Huamo, or 2 for an enemy, King, as anti way, as anti way, for Muchasini. Mami wa mic mami wate it sana no usubesi from okasaka sadodo na mo to na mo de Asantehene din na mo friends go social media so hwe sama hwe ya on toko ya me tani no sama hwe ye no man fa mu ho anjimu mu a minim de meye me tani game no me pese o mu stop san tokwa na o mu jimie no se de kwa confirm ya so na ya mu ya e na mu beja Asantehene de
Se de kwa confirm ya so na ye mo ya na ne pa motimi kasa wo mo ma ye to mu ni na kasa dia na ma hu se ya papa na do no ehhehye na ye benya asanteni bi no wote se ana asantema ye nim go santema ye nim go ye nim dwane o kwa sia unim dwane a confirm ya kra na wu dwane yi a confirm ya na wu dwane yi ya go fa confirm ya to wo ya asanteni kwa sia wa dwane akọ agotete ye medi atemma na tena ba bi na sere ye ni atemma na be tena ba bi na kwasere utwase ni wate What one year dear Santa Hinatem, na ya wode, na when yaje, and hey, Dormaahene, and every day be a Dormaahene, found some point in the pabako, free Dorma, catch me Mmrantiehene say, when if free Dorma would dear Santa Hinatem. It's about time I was a changing game, no, it was about time I was a TV show when I say, Quasia 4. Now even once Santinibia or Baga video, no Casa Santimae, Nimco, Asantimae, Nimco, confirm me at Temna, we are Jimmy 4. I'm telling you today. Because I was saying me Kenyamo, me mass antisus mu because Asante side ubuade ye buade ye in fit town. Kwasia for mu buade chenwan. Mo when you be da bay. Share me catch will be bela ya santini. Now be will be there confirm me atem. Now we do Jimmy kwa teachings bia kwa chere no and the wa wasem but me ma catch the untim fama. Tena ufie na ye teachings. Tena ufie na ka wonsempa. But me ma has a catchy dear men fama, and now I see a dear confirm me at terminal, Cocoshan Crofo, Omukoko a pie. Correct Techiman for, and so Techiman for soon a beca yo. Techiman for a beca ye, Yamaka wom, Omofi said dear Tama can Quasasamasa, ye few. This is the first time. So it's about time to go down. Quasia for Techiman Hene or your wine. So what me do up him so Tama Techiman Hene or your wine? No fin, and never bran obo. And oko school, oko wan, oko yes, and a cosi day, and a hini and a coin. A poor toluas, I said that when I idea. Ya bonucci in the form, and we are catain, I'm not Nanaka, I did be a pimacunya. Yet check confirm me, says, Eddie Ababu body team see ya, and you say tan. Quite see your mind. I confirm me and tip anyway. Dip tip anyway, and moa, and nine, or free, quite see ya. Mosumo ye mema mom twumutimla musumu nim nyansa atwutibla kwasia tubotomfo omonko amame wai ebi nkasa wanu ya ba kwasia onya tibetom se obi anya bema nche obi a o obi anso obi a yewura ka se wo si etu ba ko se obi de betwabra ye bewu a etu ba edi ara ozawo ma no Oba me da se pa secretary me da se obi de ne twabra wo se fa onza wo ma no Kwasia mpeni ya de ana obi ba wonyina ho ne pa cho montombo ase mu bie mu anum mu a why na ba oye new what we kan ono na edidi atamo Techimani. okay good montombo ase ye ba kono kakra monya botre wai montombo ase ye ba kono kakra yeni abre wa be din kwasem no yeni abre June no montombo ase Mami twa wuma yi meso ya santo mesi ya. Metwa man na bi so metombo ase. Word. Ebacho, word. Ewiase. Okay. Sakure no comment section wo kan kwase asem no. Wo de motombo ase ma. Ofro so a wutimi kan kwasem. Wo asem ni na beka wa adwenim. Abrante apom ti sei. Bibia boko. Na ne yo si udi atamu den na ekoso. Besi wo ye die be na na beka me masem. Wo hwe na beka me masem a wo besi fom. Uni na sese ka pa ka won kene. Nef na beka me masem. Oye de be ni a obisa oye de be ni obisa enya nyansa question o. For Jimmy Kwai. We are past ya wate. Na mate hunu ma de ya mesere. Wase akwe physical. Wobi wa hunu bi atama yo to kwasia. Ene na wabai. Won kwa no mu se bini no kwa na mu gu wo mu du apenso atem no kwasia be ma sese. Ya kan se abenadi na tam. Article 64. Kwasia. Wotimi di wo yire anka wo be be de wa ha. Abu funu wate. Abu afu ma bi chema ko to yam tanyini. Edi Techiman Hene atema ya mu ya. Say ya mu ya. Ye di na na chu atema ya ya bua wo nyina wadi dem na na chu.
Abuwa Techiman Hene atam de ya. Chuni ne kura mo so mani je no ho mwa bi te Afi sam. na makam to kwacheli. Ne so bi fa ho mara. Abena to bo ase. Na me ne no ke be ye hu. Abrante wa ba Mode foforo. mode mama jwe fe akra ma konfa no Bia wa chibi. ho. Edu anibra minimo bia o. Abrante wa ba omit yourself. Willis beat wa ba omit. Yenim no money di mi de minim no. Abrante te say. Abrante me ho ye. Kwasi ampani we kura ya na to bo di ase. mo kura de ya na medwene wa menti ase. Kama abi no wa ba. Asi ampani jimi we mu ka meti a kire nya mu bobo poli di sa mako. Aya na mo kura mini de ya na happy. Tobo why clips Tobo. Abrante apom te say. Apom boko. Eden edo ba so we de be ni. Me Techiman Hene. We Techiman Hene eden edo afro so dey. Nyam pese me kan say. One Ne kasa. Techiman Hene. Fa kwasi akọ. We ntimi anka hwe ene na mama akoma ye oya no. Fa kwasi akọ koda. Afi na Techiman Hene. Afina oba be jimi. Member na yo ya fokin. Wo be bia wana na mamu ankasa na mapam ma se da. Mimi abaya santwe. Mimi abaya santwe. Bibia komisa dano Mmrantie platform so. Me kan say Techiman Hene ehyasie bi. Mmrantie se da bi enkasa. Mimi ani nyamia na me kan ye mfa asem me sheme. Obi na kan ye nyamia. Emma me di na tam kura Emma sawa eso so kura kasa asema me kan ye no kura ma sawa so ato so. Mo na se Techiman Hene Why you say it's Techiman Hene what you be aka bibi boys be na ho ka so Techiman Hene be ka say mo fi o koma mo nkasa aboa Techiman Hene bi ba o ba pore fa no to ho ma ye ye ntwala no kakra nsa no akokwasia ne ba yire hu so na mo ye nkwan di amoa ai okay asia na mo ba yire hu so o ma o fufu awie no ma ti ato nkwan si ja so no o ma o mu fufu awie no ma twa fufu ni bi di ato nkwan ni mo can one who said you would be a minute and when is that? I say, almost for the between when you know, and I made a man, yes, I did, and all my to come to Yo nya. Apom te say. Skadwane na se itu adaro ma ho ye. Ade na do free ye, mpacho obetimi akasa man. Mpacho bia bi tu. Why? Da just umsa bene nam app yi so an say me be pie. Mmrantiehene media yi so na me bowura mu ya an say na obi ye Techiman me Techiman ni me Techiman ya. Muyi no adun no efiri nanso begidi ye se maamantam ne mom no ye asantisem na begidi ye se mo bobo hunti no me ye yukuni a me ye asantini mapai de nso so madwan ne munti no train no entu. Okay, me pacho ede na onimfa eye Techiman Hene ho bibi kakra be onimfa Techiman Hene ho yo Techiman Hene ni aminim kakra fa na ho ne se emre bi atwam enye de wote so yi emre bi atwam omo ba na nhia one na hemfo no nketewa no bi ba ma nhia ebesre Otumfuo na wo ho sa abre no se osre no mfa tano so ne nkuro bi keke ka ho wo ho no mfa onka wonjai ma no nanka onhwe nanka wonni so nso mi se omo ye ya ntintam nfisan komo no kakra minu na afi so so akiri ya ne hododo na obeda gi nso
ɛho asɛm no so ɛnim kakra enti okay Techiman no deɛ ɛmi sɛ ɔhene no megidi yie paa sɛ nneɛma a ɛkɔ so nyinaa wayɛ din but yodium na ɔka ho that's it ɔka ho paa ɛne sɛ n'ano yi a mmeranteɛ bi tumi sɔre sɛ yɛgyina Techiman Hene ahemfie anaasɛ Techiman ahemfie ɛna yɛkeka saa nsɛm wei ɔmotumi keka mfɛ nyima asɛm pii a ɛmi sɛ nsɛm bi wɔ hɔ no ma ɛnsɛ sɛ yɛsa ɛsi so biem because air time so when n'ano yi a mokyee kɔnfoɔ wei ne werɛ fi ne din kakra sɛ sanaa o sɛ biribi saa ɔmofoɔ so no ma no yɛ sɛ ɔmpa kyɛw ne saa nneɛma no nyinaa no ɔyɛko tobo twɛma me wae ɛbɛkyɛ muntie biribi ba o muntie sɛ mono kuru na me bɛbɛtena afidie so na bɛɛkasa a bɛho yɛ msere bi te sɛ afrantwɔ nom ne ama ho so ne hene nyɛ bɛkuru ne na saa mogya sune wɔ hɔ second capital de akɔfa he bio na obi ti kuma asini bɛgyina fidie so ka sɛ ɔbɛgyina fidie so na ɔka kyerɛ sɛ borɔmfoɔ yɛ yɔnkurasefoɔ a na wo so wo firi hwerewa nho so wonim sɛ willis bi te firi ha na wakɔdɔne wɔ mu o mate ne kasa mu firi no wakɔdɔne wɔ mu ɛna ɔmu so na ɔka deɛ nyɛ wɔ ma no wadi wo ho atɛm ndi bɛ no bɛhu deɛ bɛnka amanneɛ kɔbɔ wɔ mu sɛ sɛsɛ deɛ sɛ nka bɛyɛ anka ɔmu nya atamdidie no na nka ɔmu nya Techiman Hene atamdidie ɔte hɔ sisiɛ mentwa mo nto ɔwɔ hɔ sisiɛ meba baba yɛ ma bɛ nɔɔma nyina bi ɔyɛkɔ toa so ɛduru a mɛbɔ akyerɛ mo toa so ma me kwasa ne yɛnkɔ ɔyɛkɔ ni yɛnkɔ check mic no ma me wae check mic no yɛde yɛgyina yɛ naa so check mic no ma me ɔyɛkɔ ni check mic no ma me yɛnkɔ toa so ne yɛnkɔ ɛmi sɛ ɔmo no muntie ɛyɛ ɔyɛkɔ tie tobo sɛ hwina ɔkɔ ne SS ne mu dɔ educational fund ho ama nso mo sara nkurase schools na mokɔ asantefo de a yɛnyima mo yɛ school papa bɛ na mokɔ kurasefo akɔno ho ba to yɛsrɛ mo a number na etwa gu saa mo e wate na yɛ kan 1000 ne de yɛnya ndu ba ya de yɛnya no kwa me so 50 ba benya yɛduru ba afi de sima hu agenda na me ile no afi mo hu agenda na me ile no yɛnkɔ mame yɛnkɔ na sɛ saa boy na ba wuli ho ahwan no ɔba ba to mo so bi wo ba ba bi ho aka no ne kwa yɛ so wɔ patch so munya didi atem no na den aboa wa mu sɛ ya asakɔ no ɛna ɔde to aso no ɔka sɛ ɔmu asantefo yɛ klasefo obi ampa obi acho so obi anya atemdidie bia bunufuo ɔnsakɔ no sɛ ɛna bi atwa no so no obi ni wɔ patch obi a yɛkɔ de ne bogye acho de nya ne ma no nkɔ ɛyɛ Mmrantiehene me se picture no ɔkyena me sɛ monyɛ ho adwuma momfa twɛ no nhyɛ papa na he monyi twɛ no kwa nto ne naso no obi ahu na yɛnyɛ ne yɛde te fa no ɔyikuyi anwie wai mesɛ mo ma ne nkɔ ɛmpatɔ ɔyikuyi kɔ wodase enti ɔmo keka ne deɛ ɔmo yɛ ne nyinaa no ɔn sɛ adurummerɛ bi a ɔho Omo de na to hɔ na omo horo no na omo de Mary mama of attention na me sa se we ho awo oya lawyer oya senior banker nipa be member of council of state ono na sema na kasa na ota na se ndi asem ni be kasa asem bia ho ma na nye ho ya nipa be owura kwata se plantie bi o ma se aba bi because person ono sa papa ne de na nkom mfa mo asam ko sa but the one now mo say o mo be di na tem bo so me mi no be di na tem because ma no de ja so omo kika furuma no o beduru twa ba na nkasa so omo kika
na Techiman ye obo Techiman no ye kwa na be ko mo to ka mamu Dormaahene no mo ye down na ye be fa Techiman Asamba kwa ye be kwa mo Techiman mo ye hard class no bia asamba kwa o kan ya mi hu se sa nyansanfo no oni nyansan ne se o to ho complain se o mu ye meeting wo Techiman Hene fie no onim nkrofo honom eno na oba ne koka se so Otumfuo enima oni aso a amanfo ti asem koka che mo se gwabo musuo daddy don so ultimate nkasa de me yi wasio na ma afọ One say video mu da koye meeting. Yes. Mo tibre me say ya ma bia nko mu kroma he. Unim. Mmrantiehene we ya be na fe. Techimanfo ne bia nko mu kroma. Mmrantiehene ba ko so obesan ba so. Obeba you will be was so be the fake account was so Techimanfo kwasiafo muntie. Munya omu so be susa me pata oyiko ni yenko. Siafo. Unsura pa why na kasa bra account na kasa bra. Omo ye anema we ho ehya abufu ama me menya kura na me peda opimso anase mpo nana mampo hene bebie na no aka se monko na monko fatirimra me saa da no na me twen o saa ade we na o matena ho a o mama nipa ba akoye Dormaahene we akoye na sunte mu se asante achimenken no ake kan kwasa samwa ma bedu sambre na nipa bi nso so afa ho a saa jimie na ekofe no be de saa da no pe na me twen o me se ye bebo mo firi asante achimaba ya ye ready o wo obusua ene Mmrantiehene ana busuafo motene nkan no ensemu a wode abai edien ana nso wo kafa ho ko comment section ho no na kire wo adwen efa ne nsem no ho hanom skeleton man TV me see a tour for moi jedi bebre wonti se wey your first time one and your bomodian subscribe me notification so click all no send you video pia ye di betumo no won son sabe kan wenye bia sha me da si bebre